Yɛbɔ mpaeɛ. Ɔkronkoni wona tumi ne kɛseɛ ne animuonyam yɛwɔ dea. Ɛda wase sɛ ɛnɛ da nso Nyankopɔn wabɔ yɛn ho ban wode aba wɔ n'ase. Yɛbitie w'asɛm. Awurade ma w'asɛm a ɛba yi wotumi ne w'ahoɔden ɛnta akyire na ɛnyɛ nhyira ma yɛn. Yɛda wase na wɔ Yesu din mu. Amen. Yo ne ɛda Nyankopɔn ase sɛ Awurade ɛnam na adom ne homɔborɔ so na ɔsiesie yɛn. Nyinaa no Nyankopɔn nsɛm a yɛtie nyinaa no ɛde siesie yɛakwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Awurade ba a yɛn nso yɛbɛnya akontapa bi abu akyerɛ Awurade. Na afei nso Nyankopɔn hu mɛtumi atena yɛn mu baabi a yɛwɔ biara ne abrabɔ bi a yɛbɔ biara na ankɔyɛ sɛ yɛkɔ asɔre na ebi a yɛkenka Bible bi a bibi ha yɛ nea Yakobɔ mpaeɛ dumi bia ne yɛ akɔmkyene na ɛno nko a ɛboro saa sɛ yɛnkyɛ bia nyɛ mfansie no sɛ evangelism kɛseɛ da hɔ ɛtwɛn yɛn nti yɛmfansie no so na obi ɛnsi sɛ ne wɔ ha. Amen. Na ɛnɛ nso yɛbɛto adesua no ara so. Adesua no a ɛfa Sodom sɛyɛ ho, the destruction of Sodom. Yɛahwɛ before the burning of Sodom, ansana Sodom ɛbɛhyia no yɛahwɛ. Ɛna yɛahwɛ during the burning of Sodom, Sodom ne hyie no mu ankasa nso yɛahwɛ. Na ɛnɛ nso yɛhwɛ after the burning of Sodom, Sodom ne hyie akyi. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ ho asɛm. Na ebi di kan kenkan Awurade nwoma no ɛwɔ Genesis chapter 19, 24 to 28. Yɛmmie Bible no na yɛn nyinaa yɛnkenkan Awurade asɛm no. Na Awurade ɛtɔ sɔfe ne ogya firi ɔsoro egu Sodom ne Gomorrah ɛso. Na obutu nkuro ne kanko no nyinaa ne wɔn a wɔtete nkuro no nyinaa ne di afiri asase no so. Na ne yere ɛhwɛ n'akyi na ɔdane ne nkyene sie. Na Abraham tuaa ahema ɛkɔɔ faako a na ogyina Awurade anim hɔ no. Na ɔdane n'ani ɛkyerɛɛ Sodom ne Gomorrah ne kanko no asase nyinaa na ɔhwɛe na hwɛ na asase no wisie ɛforo soro sɛ ɛforo no mu ewisie. Sesei Sodom egya da kuro no mu. Ehun sɛ egya ne tɔɔyɛ no efi Sodomfuo mu. Na bɔne a na wɔn yɛ nti ɔkaa Bible no Bible sɛ na Sodomfoɔ ɛyɛ adebɔnyɛfoɔ kɛseɛ paa ɛwɔ Awurade anim. Na wɔn nyɛ koraa ɛwɔ Nyankopɔn kɛseɛ no anim. Nti yɛn mmɔden sɛ yɛn nso yɛ abrabɔ mu no Onyankopɔn anim yɛ ne hi o sɛ yɛyɛ ɛwɔ Awurade anim anaa yɛnyɛ Onyankopɔn anim. Ɛna wɔsɛ me biara no yɛhwɛ na ne ho asɛm dada bi ɛka kyerɛ mo. Yɛhwɛ Sodom esei wɔn antie Onyame asɛm. Sodomfoɔ asoɔden amumuyɔ ɛne nneɛma a ɛnyɛ egya atɔ firi soro ɛde sɛ nsuo. Bible sɛ Nyankopɔn tɔ ogya firi soro ɛde sɛ nsuo paa ɛtɔ tititititititi na ebegu Sodomfoɔ nyinaa so ɛna ɛhye wɔn mo. Tigya no gu so a na ɛhye wɔn mo a. Deɛ nka yɛ kyerɛ sɛ adeɛ kyeeɛ no Sodom egya no tɔ anɔpa a adeɛ kyeeɛ no sɛ tɔ kwasiada anɔpa ɛna egya no firi aseɛ tɔɔ yaa adwoada anɔpa paa no anaasɛ mmerɛ no awia pie no ɛna Abraham ɔkɔgyina faako a ɔne Nyankopɔn ɛkasaeɛ na ne yam hyehyɛ no paa yie paa. Nti ɔkɔhwɛeɛ no na hu sɛ Sodom kuro no egya dam tututu anaasɛ wisie kumoo nyɛ kuro no nkɔ. Gomorrah ɔtɔ ne hwɛ Gomorrah nso a ɛne baabi a n'ani kɔpem biara ne hu sɛ hɔ nyinaa wisie nko a. Nti Abraham ne yam ɛbɛhyɛ no paa yie. Adesua a one yɛnya firi mu no sɛ Abraham hu Sodomfoɔ awieɛ sɛdeɛ Nyankopɔn ɛdi kan ɛka kyerɛɛ no no. Onyankopɔn ɛka Sodom sɛ yɛ ho asɛm kyerɛ Abraham na esi yɛ no nso no Abraham hunu yɛ. Nti yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ ahoteefoɔ nso dabi yɛbɛhu abɔnefoɔ awieɛ sɛdeɛ Awurade asɛm aka kyerɛ yɛn no. Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ Sodomfoɔ bɛsɛe wɔn mo kɔkɔ akɔsɛe wɔn mo no. Esi yɛ no Abraham hunu yɛ ohun Sodomfoɔ sɛeɛ ohun wɔn mo awieɛ. Nti ha sei no yɛmfa nhyɛ adwene mu. Na no da nkyɛn nso a sɛ Abraham ohunu Sodomfoɔ gya no ɛne wisie no a ɛfa nsɛ bia anaasɛ wisie no a ɛforo kumoo no ɛbɛsa ama Abraham asuro Awurade paa na wagye n'adi. Nyankopɔn ho bɛkɔ so ayɛ Abraham ho paa yie na wahwɛ ne ho yie wɔ n'anim paa na wasuro Onyankopɔn kɛseɛ paa yie. Ohunu sɛ deɛ Nyankopɔn kan a wɔyɛɛ no
na ohun abonefo awie no ohun wisie no a afi ayegum kumo no ebema Abraham obesa suro Awurade yie pa na afi wakoso anso ede ne ho ato Awurade so ti abonefo sanye da no ahotefo nso behunu na ebema ene agi Nyankopɔn odie no yanso ebema yesuro Awurade pa ada abonefo Awurade be sɛ wo mo no yame bo ebeka ho asɛm ne nne de ani behu abonefo awieye wo mo sɛye no sɛde wo mama ne hunu a wo mo ɛfa mu ni ade ade no na ɛno ebema yɛ suro Awurade pa yie na ma yɛ de ho nso ato Nyankopɔn so ti ɛnne no nyame bo ameka ho asɛm te sɛ obi abusa ne ho sɛ me da bi mehu abonefo awieye a na mehu ebinim awieye a na ana sɛ ebinim na behu me awieye Abraham hu Sodomfo awieye o ti nso sɛ ebusa yɛ ho sɛ me da bi mehu abonefo awieye a na ana onipa bi na behu me awieye awieye ne omumienu abonefo awieye wɔ hɔ atenefo de ani ekɔgye ani na Abraham hu abonefo awieye nti sɛ obi ubisa wankasa ho a ansa na wɔ wankasa wɔ nkyɛn na ne nyinaa gyina kwan a yenam so ɛbɔ yɛ bra yɛhɛ no nso paa yie paa ne yɛhwɛ ɛsɛ Sodom kuro no ugya dam kuromu no nyinaa ahye mmerɛ kuro no hyɛeɛ no no one was found in Sodom yɛafɛ deɛ gye sɛ wohu obiaa ɛwɔ kuro no mu yɛsɛ ugya no hye akyi no na Sodom ɛnyɛ kuro bio na Sodom ɛnyɛ wɔman koraa bio ɛnyɛ wɔman bio Sodom afɛ deɛ gye sɛ yɛkyeeɛ no wohwɛ a afei hwɛ na obiaa ɛni hɔ ne kuro no ɛhɔ ayɛ bɔɔ sɛ obiaa ni hɔ a na afei ɔwɔ Sodom kuro no wɔ nti kuro no hye akyi no mmerɛ biribiaa kɔ na awieɛ no sɛ wɔkɔ Sodom a wobɛhwɛ no na sɛ obiaa ɛni hɔ wohwehwɛ wɔ mo tenabea a na wohu nipa no wohwehwɛ obi tenabea sɛ asɛm asi Kwame anaa Benten anaa yaa anaa Adwoa ɔmo fie ni ne ho fie wɔ ha sei anaa sɛ ni sei a yɛhwɛ wɔ mo tenabea a na afei yɛhu wɔ mo nti yɛhu sɛ kuro no ɛbɔe they were nowhere to be found wohwɛ Sodomfoɔ no a wohu baabiaa wohu ɔmo baabiaa momfa nhyɛ adwene mu saa o wɔn a ɛwɔ din wɔ kuro no hɔ kuro mu a ne nkurɔfoɔ bi wɔ din wɔn a agyegye din ɛwɔ nneɛma bi a wɔn tumi yɛ ho ɛne ɔbrɛ bi a wɔn bɔbɔeɛ a wɔbɔ wɔn din a obiara ne wɔn wɔ kuro mu no nyinaa no ɛne wɔn a ɛni din nkurɔfoɔ a wɔn wɔ sika a wɔn ankasa ɛwɔ wɔn bibidie na wɔn nyɛ wɔn wɔ wiase sɛ yɛ atam no saa nkurɔfoɔ no nyinaa na adeɛ kyeeɛ no na Sodom sɛ yɛ akyi no na afei obiara ne hɔ bio yɛnya picture bi o yɛnso yɛte wiase yɛhu nneɛma bi yɛkorɔ yɛte nsɛm a ɛsisie Awurade asɛm nso wɔ yɛn nkyɛn nti yɛnso yɛmfa Nyame asɛm nkyɛke yɛ abrabɔ na yɛnso yɛnhwɛ yɛ sɛ edume bi a Sodomfoɔ no na afei deɛ obiara ɛni hɔ bio wɔn a wɔn kyerɛ wɔn paa yi a wɔn te ohia buruburo mu a wɔn sɛ na wɔn adie ohia adware wɔn paa no adeɛ kyeɛ saafoɔ no nyinaa no ne yɛhu wɔn bio nti ɛnyɛ sikafoɔ ne yɛnhu wɔn ɛna ɛnyɛ sɛ deɛ ne wɔn ɛni din ne yɛnhu wɔn ɛna wɔn a wɔwɔ din yɛnhu wɔn wɔn nso wɔn te ohia buruburo mu a da biara no ɛnyɛ ma wɔn ɛnyɛfoɔ no nso wɔn nyinaa da biara ɛnyɛ ma wɔn nyinaa no ogya no de wɔn nyinaa ɛkɔɛ nkoa ne ade hyeɛ no ne ade nyinaa nkoa a wɔkuro mu academians nkurɔfoɔ bi a ɛnwomasɛm deɛ wɔn yɛ academians a kyerɛ sɛ great thinkers ɛnwomasɛm deɛ wɔn akɔkyiri paa yie paa wɔn nyinaa no yɛnhu wɔn adeɛ kyi nti ɛnyɛ mpikya Sodom yɛnhwɛ ogya n'akyi no wohwɛ a na sɛ obiara ɛni hɔ everything came to an end biribiara baa na wieɛ biribiara families and marriages powers were dissolved yɛsɛ awadeɛ abusua tumidie ne nyinaa ɛbaa wieɛ ɛtu atwaeɛ awareɛ ne family ne adade everything powers wɔn authority akɛseɛ a kuro no si wɔn nan so nyinaa no nti ne nyinaa no afei deɛ ɛbaa na wieɛ tu atwa nso ba na enyama yɛka ne saa no nti nyɛ sɛ asi so don't dissolve them amen yes don't dissolve them today awareɛ ngu Sodom ogya n'akyi no awareɛ gu anasa awareɛ ngu abusua gu yana bebia kɔ na wieɛ ti ne nyinaa gu nanso no yɛse ebi di anim a ɛɛba but ɛnyɛ wo nan sɛ ugu no you will be told sɛdeɛ abɔfoɔ no ka kyerɛ Lot no saa na Awurade asɛm nso sɛ awie bere mu no Onyankopɔn ne yɛ nanam ti yɛnhɛ no nso na yɛnsuro Onyankopɔn na yɛmfa yɛn ho nto Awurade so afei deɛ wiase no saa Sodom ne Gomora no ne nkuro atwa ho ahyia nyinaa no deɛ obiara na ayɛ kwa
obia de wonya ne ho amana boroso de woni de ketua bi na obi ho ntare kakra bi ne mpabo kakra bi ebi so de dahama bebre omo wadan bebre bi asisi adan bebre wonya padie nyuma kase bebre ba ni nyina no projects akase omo ye ni investments ahodo nyina no ehye na chi no after the burning no na unhu ebia bibia eba no na wieye nti yenhye no so pa ye pa omo yesu no omo esere nyina no afedie yese the omo ye well to do business tycoon for wealthy people nkofo bia utum se omo bre so no na ade bia wo bia ema yebu se wo ye nipa no tete no omo so omo nyansa ne bia na wo bia sa amre no na e kire se wakọ ani mu abrabọ mu no na ebinim so eduru saa ebinim so ekọ omo ni wie pa e se ne multi-billionaires wo wi ase multi-billionaires ewi ase ebinim wo sika papa binim wo sika yie pa billions of dollars omo kura eni binom so de omo die kura nso no e de ma wo mo enti omo ye well to do omo ankasa ni nipa bi na hwe omo ankasa omo adwuma ne omo ankasa omo bra na hwe wo no nenso enu se Sodom ese ye chi no na multi-billionaires nyina no ni investments akase ni nyuma akase nkrofo nyina great academians enwoma book de ebi mo bini won mo pa ye pa omo ye philosophers omo bini ekwakyiri ye tuminya anima bebre no amu enhumu ne ade ne nso no hu se Sodom say ye lechi no na afedie na obia ni ho omo yenka say na obia ni ho ti Sodom say ye chi no na obia eni ho ne nso no mo ma yem fan ense ya adwene mo se ehia wo a na bade beje wo yen fese ne Sodom hiafo ho mo fan se mo adwene mo sa ohia ene yade ene ignorance enya de papa ohia nye se ye ton ohia duru a se sempo a mento se ye ton yade enso mento yade ene ohia ene ignorance nsa na mane mane nyina na enye nanso no omo bi die na wo nso omo ho kire wo nyina na de eda ne nyina na eye kwa enso eda ne ebi no ho kire wo mo asa kwa ho kire nkase nu amu do ebe no so obi ase a abrabo omo nya ni gie agi wo mo ni die enso omo wiye no anya papa nti ohia anya de papa a se obi ase de ma no ho eno one bo mpa ye se na mani hia no se obi amo sa mpa ye no obi abo mpa ye se nyangopo ma no nyare yade enye ye bom pa yes nyankopon se ewade enyi yade ene ma bia enye enfiri ya akwa mu gofo bi ka se mbe se eba se nyamesom fam de a som nyankopon na ba obra sade atemu da no kra na eba wo kina nko a sa na ebi no ka se eba nyamesom ni ade a oba obra yie se o kina nko a na atemu da eba o kina nko a na wuwu bara efa adwuma yemu ene abrabo se ye bo bra ne atima tena se de no afa ne se wonya nhuye no afa ne se atemu da nso nya maaye efa adwuma yemu ene abrabo mu yemfa nhyia adwunum aka se Sodom omo ebe pia kro no enye lot ne enya adwuni be se ma hwe a menema be se me kwae ndi me mfa bibia anko no he was told e ka kire no enti se bibia o ho a se ni paye ewo ewiase awiya bremu a we will be told ka che oni an se we shall be told. Amen. Ere yango paase. Enti ade ya chiye no na Sodom ni bia eni ho, kwabena ni ho, kwa me ni ho obia ko iguso. Yen hwɛ enkom so kyerɛ sɛ ene bɛba a ye bɛhwɛ abɔnefo tena bia na nso yenhu wɔ mo na ɔmo nso ni hɔ saa ne yaka o ɛsɛ yango paase mu no kakra bi ne yɛbɛde bɛfa mu akyerɛkyerɛ mu ana details bɛba yɛnka Psalm 37:9-10. Psalm 37:9-10. Wase obeyi enibɔyɛfo hɔ na wɔn a wɔtwɛn awurade no wɔn na obenya asase na die aka kakra bi na ɔbɔnefo ni hɔ na ɔhwɛ ne tenabea na oni hɔ aka kakra ne hwɛ ɔbɔnefo tenabea hana na asemase tie asemase fie nie ne mansion nie hana na asemase korona no bonyina hana na wɔteɛ akorɔmfo ne awaresɛfo ne adade no wɔse ebeduru mrebi no aka kakra bi na yepe abonefo tena bia na yehwehwe wo mo na yehu wo mo saa on se Sodomfo no fa ni yehu wo mo bia wu
de wogi din wo ho a na wo ye niema enye nyina no mo me hwe ni yo yehwe ni yo maka se ye be hwe abone fo tena bia se o mo wai nanso na o mu ni ho ti ewiase ye de ani hunu ya ye kwa ye be nyina no aye dae bi ne ye nso we are just dreaming aye dae ne ye be bo pitirate ye ni ye be ti ye ni pa ye pa ne ejina obo ade kase no anim na no so nkire se se wuja abrabo esa aware ekoso esa awo ekoso esa dwuma ekoso bibia ekoso se ni pa ja abrabo a ye se nyangopo be ka kire ne nyangopo nka nkire ye enye lot no ana adina dwene se memfa bibia anko ye ka kire no se memfa bibia anko ye ka kire no na oyawe sodomfo no a yesu mo ho asem no sodomfo dwene se ewiase bibia ntimi wo mo omote wo no ne gya na meto ya mote kurumo no yenhwe atiriti asem ene patapa asem ne mensem pa kure pa do mo maaye kure ni mo ma bone pa ye pa atiriti asem pa ne ahanta ne dwe ene eniema enye sodomfo kese omumu hwe kuro no pa se abofo kora ko hokora na ensem afiri kuromofo no mu ba na enye omonum kasa nya kwa ombi anye tize ombi enti nyangopon kasa o masangofo atene bi ase acha enye ne ense nyangopon se wo mo ti omo kasa enye eni sodomi munum se sodomi mema ne mema da ma ne ma da jesa fedie omo kodi hu na mofuro achi akuro no jese omdo mo madwama mo ne afindi eniema enya nkwa agudisam ene boni ahodo a yentim modin nanso de omo ye nyina chi no ejane hie chi no na obi a ni ho na omo nyina na se yenso se eda no enya humoboro a ma wo mo a na ye na ebenya humoboro ama ye se yenso ye sa ne ma na omo ye nu a bidi a mo nya wi no se yenso eda no humoboro beba ma ye humoboro ma ye humoboro ba ma lot ene ne yere ene ne family no awrade nya humoboro ma wo mo na eda no eye humoboro da ma lot na eda no koye atrimodin akase pa yie ma sodomfo ene se eda no anya humoboro a ma wo mo a ye na enya bi ema ye e wo sa eda no amen ti ye na ya di nyangopon de akristo som enya se me ye bi ahwe obi abetena ase obo ha ne nyam som na mo ntu na so re ba kra anya mfe nsema wotie nyina ehu ni nipa mu na onyankopon hwe saafo ni nyina. God is watching everyone. Ohwe obi ye bia ne hu sura ewo binu mu ene ne hu sura eni binu mu omo ehu kase pa ne kura omo a omo de bo omo enye se omo suru nyankopon se de enye se nyankopon hu ogyata bi ne mu omo nante na ne mu yiye de omo to no so ebu no fere no se oyo obo ade na obetina bibi obese woye ade bi obese woye bia no dia Christopher ebere no a ya bra bo no ye moye bra se de temuda da che ko gye nyankopon nim ehwe yiye pa so fa Bible kan kai a ogya ho asema aya Bible mu ma ogya ho asema ye kan ho asema aya Bible mu ma fa Bible kan kai a be bebere obehia hye ogya asema ogya ho asema aya Bible mu ma still Christopher ebere no aya we pa nanso ehu pa ni omumu ye ma awrade hu entimi ense ye awrade hu suru anya kase pa ye pa na sodomfo no omo anyo omo tototo unsa ebranka egya no eto na egya no ka ehye na ehye ade nka announcement bi ba sodom se sodomfo obi anfa na hode efa ma me menya safo awurade bibi obi a onche mienu na onfa na hode efa ma wono awurade a ka sodomfo be ka che se de wonyina be ma wo ye de nipa bia kora ba sa aka ho nipa bia nyina wo pa de nyina be ka ho ade ntira bi se de ekọ no nyek enema no guso ameka se nyankopon fie kora no doing more than time ko bi nim ni wono kore sodomfo sikani bere ene ne ma anya ne se omo de enko ha ne hia o de omo de enko ne hia o mo no enso omo yi o mani guso ameka se obi nyankopon fie in the house of the Lord what nyame fie nyame hia na bra bo ho even afori akwa na ese ye bode nyame adwuma akwa no no twene ho enso sa ni pen so so da kese na tamuo enso ye de ne ye beba nya wo ye ni pa die mom ye nsuro se enya wo ni pa nko ade amaka mom ye nsuro na ye ni ne kura amawurade na omo tena ase a nkontompo ene siganye bere ne adade enso omo yie na yenso ye na ye fasa akwa no so a ebesi yie ehwe yie pa hona wo de ma nyame adwuma ho hia no pe da wonsa ma mehwe obi a se nyame adwuma no ho hia no mo ni so obi a ni no kuro e ma no ho ye ni no kuro yie pa ma ye ho me sisa announcement ba sodom se egane ehye ni mu a ko mo nya sa na se wo pese me yi frige ni mu bia no sheme bo se wo de wo ho de emfa be ma me na ba nso obeye sa obi a be hye bo te si ayi o nyankopon se ye pa bi na ebe wiya nsi anipa ehu de enye ye ho a
ka bibia nipa wo bia no ka nipa de bese Nyankopɔn ni monyam na se ko Nyankopɔn se wo de wo no ye se ma me so nipa nya na hu papa na mom yemfa kwan papa so na ye moye bra lo fa kwan papa so nya ne ho ofa kwan papa so nya ho a se na te bia de heaven ba wo dem obi ofa kwan papa so bia bo ne bra bia na de na wonya ne ho wi ase e kwan papa so no heaven ba nko ade a sa nipa no odem ti eguso e hwe Nyankopɔn aka ye be Sodomfo awie no eba dekoropo sana bonefo nso awie nso ebeba dekorope amen na ye hwe de kakra ye be compare a day burning with everlasting burning, a day burning, one day burning with everlasting burning. You ever heard that a shear? And the decoration, you ever compare near the Akra. Evangelia de Akra be or young so Yadishu, MY, and not entering and it may be. Munum said, above one hour, Equase Sodom, no Mudru and Numera. Some car Bible and Numera Pahano, and say in Unadro, and above 4 million Echo Sodom, Genesis chapter 19. Verse 1, me and Cow, Genesis chapter 19, you compare your head. Now, above 4 no Edru Sodom and Numere. Not Lord Sodom, a crew, a panano. Now, Lord to whom or sorry, could see our now on the Nimbutu from a car say, when I'm not to us on the Twasso. You will say, and Numere, and if I say Bianca, a Dana Yawada, and a just say ya, Nayasanka, Uquada Numere, and above on the Kurumo, to a Numere Pano. Na omo yenhwe nti omo call you no sada no na lot ni family no so free so dem call you mfa nche mo adwene mo saa eda no na so dem yese eda no anwume no omo koduru ho no ahomache na enya na omo so omo nsore nko nti da no na omo call you amen nti omo call you no so no ehwa na ega no so toye and within 24 hours dekorope na ega no toye a esa ade chenye no abofo no asore koya no adana no ejane to sa no oka Bible no a ahomache na Abraham samra no de na ene na de chiemu na Abraham nso asore ko gina ho a otu na ni hwe a na ho nyina wisie kumo furo no pese furo mu wisie a kire ho nyina bu akumo wisie ewo bia nso de na no se eja nso ewo ho na je se ejane de ejana ja ato para aso niema mu na ehye niema na saa enua ene niema ho nyina de ene egusuwa na ehye a emfanhye adwunu mu endi Sodom ehye no just a day ene ejana toye nemu ejana de enum da korope amen amen see yeah here one day burning na they compare with everlasting burning yeah here da ehye na ya hwe de korope ehye ehun se hwe de koro ehye no a esi Sodomfo no mun Sodomfo mun huna mane pa ni pa sa na wode ma se mun Sodomfo huna mane pa na ya mane hunu pa ampa obi wa paja na nsa bia no enokre Sodomfo brɛ pa enokwasem nie ese de na yesu ya ehun se esun de na omo fa no kwa esun ne benabo ane ahodwan ane ade gese nkekamu ane ntiatiemu yaw ahoyira kase pa na ba omo so ko ni pa woto ne eja togo so na hunam nyina woro na eja no so enyaye na twa na yeto a eyo ha kase pa nti sada korokra de koropa ma ne hunu ba omo so no enya de wa omo so fa pa ye pa de koropa no a ba omo so no ye de compare da asiahwe everlasting burning ye de compare yes Sodom for ma ne hunu na da ma ne hunu na ni mu na ye de one day pedekoro pena ijano ehye wo mo tenka da ma ne huna ke besi na nkom da so huna ma ne ka jan da so to nti ankoye sa fane se everlasting punishment da asotwe no a ebeba adeboyefo so no me mfane se million years de ma ye tufuo bo kora we dem fane million years ti sa ne de besunya de ka ya sempa ma ye ka te wuni asen ka ya sempa ma ma ye yesese abonefo gya no da achi nipa Nyankopɔn di fa betomo no sɛ opepem a emfie opepem a ka ya sempa ma ye ka ya sempa pa nti wode ya de sua bi ntina mede yes a mede kyerɛ mo de mo nya picture bi ti yɛmfa ne sɛ emfie opepem na Nyankopɔn di abonefo beto egyamu a million years ya na mom yɛn compare one day burning na yɛnte one day ni emfiri million years ni yan stop chatting hwani yan hwade ye benya emfie opepem no
ye bete da kuru bi ama ne hunu afiri mu na Sodomfo no hunu saa amane no a opepem a na omudamu a na ogya ne hu amonya mpicha ne yenhwe eni evan se enka yehwe afe kora no afe ewi ase ya ne afe omu 365 days akraje for mo say ne ese afe ne omu say eni pa say nim sa mpaja man sama me ne omu ye bebre no anim ya to ebo asa chirechiri mu ebinim dodo no anim afe no yo kan na maako mu omu di afe bia no ewomu the afe no ewomu 365 days and ewomu afe no eni se ka ewi asa sa Sodomfo no se nka 1 million years ya nka benya 365 million days 365 million days and nka no nka omo de so fa akaje fo betumi aboaye ntin se nka wote one day ni free 365 million days ya monya say ne se dako peno ho nti obi esofa one day ne hu dwa no ne hu yira no ohu de wonye ne ho obi so ebe sofa 365 million days ya aye fena say 1 million years ya e adeketo a me se we kwa de amanya tofo bu de wotena wi ase kora wonyini wi ase kora ye fena Medusala no wanya 1000 years wanya mfi apemu enso ne pa ni pa onyini wo wi ase pa o wi ase nanso ejana eba no ebe hia tamfo no echa de mekan na mo hwe se mfi opepem na nipa ebeda mu a ye be hia bi afiri mu na ya hwe ade e fe ne se boni yie na ehu papa eja na ye kan ho asama nyame bo a de be to ho se si Sodomfo no eyeja o eyeja na se wo mo na ye be hwe ho eguso mamonya nim die bi sende eja na ne ya no se tie no en picture na emi hu se eja no sende ne ya tie free invitation ase no saa na beti akosi saa da ti se lake of fire no a ye be ka ho asama kira se Nyankopɔn de oja bi e be hia bonsamfo oja bi be hia de boyefo no saa oja no a enipa be komo no a enipa mpa ho asama tie no obonsama pese nipa nka nyame Awurade maye ene atemu a eba daache no ompe kora ade ma ko ompese akristofo ne asofo be ka ho asama kora emre bi enipa betie no na ede esuro ene ehu bi eba nipa abrabom ma nipa firi asese ohwe na kwan yie ade ompe kora na se ye be ka se Yesu ba ti obonsam tra pa yie pa se Awurade maye kora no ebe wi ase ne ewi ase enka ho asama kora biu na wa ye free nanso obeso ye free a obeye amen yesi ejano sede edana edi nipa no tu mu no na nipa na ehu na mane no sede etie no ebe de saada ne jano enti nipa o se edu tu mu na etiu sa fe u de mu a fe dia adana fe kwa da fe dia je se etiu ntu wo heda nsuro bio enye hu bia fe adana ohun se sa na tie enti me hye tin nsuro bio enye sa o yedu tu mu Sodomfo no se ejana na ye hye wo mo firi enfidianse ekosi awie no ansesa ehye wo mo saa na wo mo sofa saa na ekoro ne mbukura nka se ye behwe ho asem okwa mefu a ka bo se kan no omude no kwa na ehye no na ekọ nanim amen wane pejja no ompejja no ho asem kora wo mpekora amen good nti ye hwe difference ya na da Sodom dakuru eja no eba Sodom no ene da oja no ntam se one Sodomfo oja na ehunam muja omude na ehunam muja physical fire and the na se na enye da eja nti na nipa no so mo no nti ja no dakuru ja mo fa nse mo adwenem nti nipa na wo mo no so no ombewu ese eja no edum saa eja na Nyankopɔn togu Sodomfo so ne edum ndi nipa nso wo mo no so omo so wu na physical eja honam muja wodwani hunu entime nse bonsam honbone entime nse no physical body na ana yewo da oja na de enum da nipa no nso wo mo so nipa no nso engu da oja na yaka ho asam sai ba na de eno enum da nipa nso wo mo nso a
enya de nipa nso bewuda ɛyɛ huhu mugya ɛyɛ huhu mugya bi a ɛyɛ spiritual fire a Onyankopɔn ɛde abonsamfo betumu na wahye wɔ mo nti ebetumi ahye bonsam bɛka sɛ bɛhyɛ bonsam a enya sɛ bi a destroy no but o feel heat sɛ o feel sɛ egya no ɛde wahye kropɔt so na wonan si kropɔt so na ohun sɛ egya no ɛhye wɔ egya hyɛ wɔ ɛna ɛwɔ sɛ destroy wɔ koraa ti ɔbɔnsam egya no ɔbɛ feel egya no sɛ egya no ɛhye no egya no ɛhye no paa kɔsɛ egya no yɛ huhu mugya nti ɛbɛtumi ahye huhu mu ni nti ɛna Awurade bɛba no nipa ɔbɛda ne yɛ huhu mufoɔ nti huhu mugya ne Nyankopɔn de bɛhyia bɔnefoɔ nyɛ hunam mugya ti mɔmyɛmfa nhyia adwene me sɛ body wei de nyɛ ne de bɛkɔ nipa de bɛkɔ bɔnsam gyem na nipa bɛnya nipadua woforo yɛhɛ no nso na ɛno na yɛka ho asɛm ɛkyerɛ mɔ nti ɛne deɛ ɛyɛ huhu mugya hɔ na wɔde ɛma sɛ egya hye ne pɛn egya hye wo pɛn pɛgya sɛ ma mehwɛ obiara de egya hye wo pɛn egya de obi ahye wo pɛn paa ɛma a mɔde kropɔt yɛ adeɛ sɛ muhu kropɔt ogya srama no ufitam na wankasa nipa de na onan ekosi gya fenama mu anaasɛ bode mo amu pikya sɛ fono mu gya paa yɛto paa no wɔ mu ne ade wo kɔwura mu ne ato mu a wokɔ ɛbɛyɛ wɔ sɛ ade wo wura mu a sɛnka menim sɛ nyame te asɛ amen tiɛse ogya ne good yɛse ogya ne ntii nipa egya ne ntii nipa o sɛ bibi yɛka sɛ bibi ati obi sɛ mote aseɛ afeno akwara bi a obi abo no afɛ de ati na buru ati no bo no kora nyɛ ne yɛ bio ɛnyɛ saa na obi bɛyɛ o ɛna nti ogya no nso no nti atiemu a bɛba no nso no wɔn ne nsi ɛne mɛkɔ lake of fire no koraa sɛ nipa bɛte atiemu afɛ nipa na atiemu a ɛni kɔtum agye watiemu a afɛ de wɔn ntumi nkam bio wɔn ne nyinaa paapan ɛma saa nti nyame boa mbɛsɛ ɛnɛ mɛkɔ lake of fire no ho asɛm bebree nti abɔnefoɔ ɛbɛhu ama ne paa abɔnefoɔ bɛhu ama ne papapapapapapa bɛhu ama ne papapapapapapa na bebree no bɛnu wɔn paa yie paa sɛ ɔbɛtena wiase yɛ bɔne tena wiase sɛ awadeɛ bɔɔ dwaman bɔɔ korɔ no yɛ nneɛma bi ɛmfata wɔn mo anso Nyankopɔn wɔn bɛnu wɔn papapapapa na nso na ayɛ too late na ahoteefoɔ deɛ ɛda no bɛyɛ da pa ma yɛ amen. Yɛnhwɛ deɛ ɛsii Sodom no, God set Sodom as an example. Onyankopɔn ɛde Sodom ɛyɛ example as warning, as deterrent. Nyankopɔn deɛ ɛsii Sodom yɛbɛhwɛ nka Bible no ne yɛahwɛ sɛ deɛ Onyankopɔn ɛma kuro Sodom ɛhyeeɛ no ne kuro no nyinaa ɛdane sɛ ɛnson no Onyankopɔn de yɛ sɛ na hɔ bi ma nipa bi a yɛbɛtena wiase sɛ ɛnyɛ warning ma yɛ serve as warning ɛne deterrent ɛnyɛ ehu ɛne suro bi ma yɛn sana Bible na kɔn sɛ yɛnsuro sɛ ɛmɛrɛ bɛ wiase nipa bi adi abɔnefo sɛm awaresɛ yɛ ne adwamammɔ nyinsɛn tuguo ne korɔno ne nneɛma bi yɛnyɛ ayɛ akanom de nkurɔfoɔ ho nsɛm hyehyɛ wɔn akoma mu yiyɛ deɛ wɔn ankasa pɛ na sɛn na to wɔn nti Nyankopɔn sɛ deɛ ɛsii Sodom no ɔde yɛ asuadeɛ ama yɛn sɛ yɛmfa nsuadeɛ yɛyɛ no nso apart from sɛ ɛhye wɔn mo na wɔn sɔ faeɛ na wɔn hunu ama no ɛyɛ daa gya no a ɛreba ne ho sɛ nda hɔ sɛ daa ogya bi ɛreba a ɛbɛhye abɔnefoɔ ɛbɛhye wɔn nyinaa Onyankopɔn ɛyɛ nokwafoɔ wɔn yɛ nsuro Awurade amen. Yɛsɛ ɛyɛ Nyankopɔn de Sodom ogya no ɛyɛ mo nyinaa sɛ ɛyɛ ɔde yɛ dɛ bɛyɛ example as what warning the bokoko the boni pa kokko sa fe I serve as enye ehu ni suo bi mayen na ye ko se omo a ebetena wiase adi bone yen kan Peter ngoma na 2 Peter 2:6-8 yen kan 2 Peter chapter 2:6-8 say na fe yen hwede Nyankopɔn e ka wo se na sɛ ɔdane Sodom ne Gomorrah nkuro ɛnson ɔdane Sodom ne Gomorrah nkuro no munya Nyankopɔn ɔdane ne deɛ bɛyɛ ashes ɔdane ne nson yɛbɛhwɛ na ɔde ɔsɛyɛ ebu wɔnfo ɛde wɔn yɛ nhwɛsoɔ ma wɔn a akyire yi ɔbɛyɛ amumuyɔdeɛ
ɔse Nyankopɔn ɛdane Sodom ne Gomora nkuro no nyinaa ɔdane ne nson ɔde gya hye kuro no nyinaa ma kuro no anka biribiara wɔ kuro mu hɔ na ɔde yɛwei ɛde kyerɛ ɛyɛ sɛnna hɔ bi ama nipa bi a akyire wɔn bɛtena wiase ayɛ amumuyɔdeɛ wɔn bɛpra ne sɛ nneɛma bi ɛnyɛ wɔyɛ no nso ne nkurɔfoɔ wɔn bɛyɛ adeɛ ɛyɛ wɔn bɛsuro Nyankopɔn na wɔn aso Nyankopɔn yie ɛnyɛ saa nkurɔfoɔ Nyankopɔn de to wɔn a wɔn te yɛn no nso na oyi Lot ɔtene a amumuyɔfoɔ no ɛde wɔn ahɔhwie abrabɔ ha no nneɛma mmienu Nyankopɔn yɛɛyɛ ɛkyerɛ sɛ wɔgye ebinom nipa bi wɔn no osuro Nyankopɔn Sodom Lot te Sodom no nneɛma a Sodom te wɔ n'asom no ɛne nneɛma a ohunu yɛ no na ano ɔden nanso no ɔhyɛ ne ho den paa yie paa wɔamfa ne ho anhyɛ amfra nkurɔfoɔ bɔne wɔn mu wiase no nneɛma bi a wɔwɔ ama nipa bu ebinom fa kwan bɔne so wɔn nso Nyankopɔn Sodom wa ti hu sɛ Lot wanyɛ saa nti Nyankopɔn de ogya no a ɛbɛhyee Sodom no ɔde yɛ nhwɛsoɔ ɛma nkurɔfoɔ bi a wɔn bɛba yɛ wɔn akyi Sodomfoɔ akyi na wɔn abɛyɔ amumuyɔdeɛ nneɛma ɛnten no wɔn nso ogya ne Onyankopɔn de kyerɛ sɛ ogya ne bɛhye wɔn ɔkae Jude nso ɛka ho asɛm Jude nwoma no yɛ baako pɛ 7 nso yɛnhwɛ bi a obiara mi yɛnhwɛ adeɛ kakra bi wode ɔno nso Jude nso ka ho asɛm kakra ma menka Jude die no wɔse sɛ Sodom ni Gomora ne nkuro a deda ho a wɔyɛɛ sɛ yeinom de wɔn ho maa adwambɔ na kɔdi hunam moforo akyi no anyina katua da hɔ sɛ daa ogya sɛ da hɔ wɔn nso de wɔn ho maa hunam moforo kɔdi hunam moforo akyi Sodom mmaa ne mmaa ɛda mmarima ne mmarima ɛda ne ade ne mmoa deda no wɔn nyinaa no Nyankopɔn de ogya hye wɔn na Nyankopɔn de wɔn ɛɛto ama nkyirima sɛ yɛ nipa nsuro amen tiɛ hu sɛ Sodom ɛsɛ Sodom no God turned Sodom into ashes. Ɔdane Sodom nkuro nyinaa ɔdane na nso kuromu nyinaa nipa hyeyaa ne bibia hye ɛbɛyɛ nso na yɛhwɛ before sɛ ɔmo ɛbɛtɛn ne ayɛ ashes no mo amu nim Sodom nipa a hɔ nyinaa no yɛsi egya na ɔtɔ no na ɔmo sɛnge praises ma Nyankopɔn anaa na ɔmo bɔ bena na ɔmo tiam te yɛsi ɔmo dwane nso ebedum ebi no ɔmo dwane kɔ no ara no bɔga bɛyɛ mmerɛ no so bia bɛyɛ mmerɛ to ebedum ebi no na afei nipa na kɔ a wɔntim ne ɔmobu ayɛ de bɛyɛ ahwɛ na afei nipa na sate awo yɛ ti wɔ fam ne yɛwɔ yɛ ti ne yɛwɔ yɛ na ne yɛwɔ yɛ nsa nipa no wɔ da fam ana nsi egya ne mo sɛ ne nipa ne nya nwu yɛ ko ebedum ebi no obiara ni hɔ a obetuma move bio obiara ni hɔ hase ne deɛ sɛ ano ɔden nti obiara dwane to we fa na bedu point bi no na ofo obiara ntimi move bio tie kɔ so no afei no asa ɔmo yɛ mmerɛ afei ɔmo ana obi bu ahwetim na ɔda hɔ na afei ɔnwu yɛ na ɔwɔ ne nan na we wɔ ne nan na we wusu ne ti na ɔwɔ so ne nan egya no ɛhye no na ɔwɔ so akran deɛ afei kɔ so no ana nso na ayɛ mmerɛ na ne nan nsa no na ne nan no na afei ɔyɛ mmerɛ ti ba nso na afei tim na ɔmo nya wuwie nso a na egya no ɛsa atwahye ɔmo dompe egya no ɛtɔhye ɔmo nam nyinaa ɔmo nipadua ne nyinaa hyeɛ obiara hye kurom hɔ egya no ɔmo awie no koraa no afei egya no ɛsa hye ɔmo nipadua no ma nipa obiara da ne nson kurom onipa bi kurom obiara da ne nson nti ɔmo da hɔ tim no na afei ɛhɔ na mo sɛ Onyankopɔn ne hu ohu amen nipa sɛ na asɛm oyɛ ɔmo de mpa yɛ mo nsa asɛm na ɛyɛ mo de amen asɛm sɛ ɛnyɛ mo de yɛnya aka na amen ti menkyɛ bebree deɛ ɛka ne sɛ asɛm no afei yɛnhwɛ ti Nyankopɔn adane Sodom nyinaa Gomora ne nkuro hɔ nyinaa ɛnso na afei nyɛ no nkɔ yɛkasa nso a na yɛsa biribi a yɛ useless so nso na kɔyɛ adeɛ bi a mfasoɔ ne so bi ɛyɛ worthless ti afei nipa hɔ nyinaa biribi a wɔn ayɛ useless so they became useless afei obiara ho mfasoɔ bio adeɛ wɔ ɛhyɛ ne dane nso ho mfasoɔ bio biribiara yɛ useless ɛwɔ kurom hɔ ɛmmoa hyehye nipa nyina nhu dompe nipa dompe koraa wɔ kurom hɔ dompe nhu obiara dompe na Bible sɛ ne bɛba a abɔnefoɔ nyinaa nso bɛdane sɛ nso ɛwɔ atɛnefoɔ n'ase
na fe ɛda na ɛba na ɛbɛhye wɔn mo yɛnka Bible no Malaki ɛda bi ba abɔnefoɔ nyinaa bɛyɛ sɛnkyɛnkyɛm a yɛnka Malaki chapter 4 verse 5 na sɛ hwɛ ɛda no ɛba a ɛbɛhye sɛ front hɔ na hantan nyinaa ne obi a wodi abɔnefoɔ sɛm bɛyɛ nkyɛnkyɛm na ɛda na ɛba na ɛbɛhye wɔn asafrade na wɔseɛ na ɛnyɛ wɔn hini anaa duban na mohunu na mo musuo midin no sɛ ne owia bepia ma mo a ayaresa wɔ ne ntabanseɛ na mbɛfrɛ de ahuhuri sɛ agyata buruwa a wɔde di adɔ na mbɛtiatia abɔnefoɔ so ha na meka no ɔbɛyɛ sɛ ɛnso mo naase ɛda na meyɛ wei no ɛda bi bɛba abɔnefoɔ bɛyɛ sɛ ɛnso yɛka sɛ ɛnso afei deɛ nipa na ɛbɛtiatia wɔn so ɛbɛda bɛba ahotefoɔ bɛtiatia abɔnefoɔ so wɔ sɛ ɛda na ɛba na ɛbɛhye wɔn mo ɛda bi ba saa na wɔde aka na wɔn mu dua duban sɛ duban anaasɛ nka dua koraa no ne nhini ɛne dua no amu yɛnhunu koraa ebisɛ ɛda na ɛba na ɛbɛhye wɔn mu nyinaa na abɔnefoɔ bɛyɛ nkyɛnkyɛm abɔnefoɔ nyinaa bɛyɛ nkyɛnkyɛm na ɔbɛyɛ ɛnso ahotefoɔ naase sɛ ɛbɛtiatia wɔn so ɛnso yadeɛ bi a useless they will become useless powerless hopeless saa na abɔnefoɔ bɛyɛ na ɛda na ɛbɛhu nsonsono ɛda wɔn mo nso Nyankopɔn paa ɛna obi a wɔn nso Nyankopɔn ntɛm nkurɔfoɔ wɔn soso Nyankopɔn a wɔn hwɛ wɔn akwan yie ne nkurɔfoɔ bi wɔn hwɛ wɔn akwan yie no ɛda na ɛreba no ɛbɛhyia abɔnefoɔ na ɔse ɛda no deɛ ɛnyɛ wɔn hini sɛ sodomfoɔ yɛn hu obi adompe skeleton sɛ bi obi dompe koraa hɔ ɛhyi bibia wɔn nneɛma bi wɔn ɛde asi wɔn ne so ɛma wɔn nso Nyankopɔn nyinaa no ɛda no ɛreba no ɛhyi wɔn nti da bi ba ɛbɛhyia abɔnefoɔ amen na afei nso no ohwɛ nso a Abraham kɔ gyina hɔ na wɔhwɛ wɔn wisie no yɛ kumoo no na ɛkɔ soro yɛhu sɛ abɔnefoɔ bɛda no nso yɛhu sɛ yɛn nso na bɛba abɔnefoɔ bɛda no nso ɛwɔ ahotefoɔ no ase wɔn nka hwee wɔn ɛde bɔne asi wɔn so no wɔn nyɛ na afei yɛhu sɛ na wisie no nso wɔn wisie no ɛforo kɔ soro woka Bible no a Bible nso nyame bo a wɔde ɛyɛ mɔbɔ so wɔkɔ na meka kyerɛ mo woka Revelation 14 9-12 wɔn yɛn nka hɔ na ɔbɔfoɔ foro ɔtɔ so mmiɛnsa edi wɔn akyi ɛde ne kɛse atia mu sɛ so obi koto aboa no ne hɔni ne wɔgye agyinae si ne mama so a ɔno ara na ɔbɛnom Nyankopɔn abufuo nsa a wɔhwie ne gyinagyina agu abufuo kuruwa no mu bie na wɔayɛ wɔn ayayadeɛ ogya ne sɔfe mu abɔfo kronkron anim na wɔn ayayadeɛ wisie bɛforo so daadaa wɔn ayayadeɛ wisie bɛforo so daadaa na wɔn a wɔbɛkoto aboa no anaa ne hɔni no ɛne obi a ɔbɛgye ne din agyinaeɛ no ɛnya ɔhome awia ne anadwo amen bibi bɛsi ɔse ɛna ahotefoɔ nso tumi bi bɛsɔre ɛnyɛ tumi no nkɔ Nyankopɔn de bi ne bɛgu gyem na ɔse wɔn mu wisie no ɛbɛforo so daadaa ne ɛbɛyɛ wɔn ayayadeɛ paa adeɛ ɛyɛ paa ɛna ɛde bɛyɛ wɔn na wɔn nya ɔhome sɛ rest paa no na ha na woka wɔ sɛ ha na ahotefoɔ man kama akoma ntom wɔ yam ti sɛ wobɔ bra pa na wosu Nyankopɔn de a na wakoma akoma to yam sɛ asɛm bia na hɔ ntwɛn saa na Awurade aka ti ne bɛba a abɔnefoɔ gya no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa amen na afei de twatoa koraa ne sɛ wɔse sɛ mo sɛ ɔmo gya no yɛsɛ abɔnefoɔ gya ɛbɛyɛ ɔmo wisie no ɛbɛforo soro ti mo sɛ abɔnefoɔ wisie no ɔmo sɔfa wɔ ɛmu paa yie paa na ɛnti wɔ ɔmo nso so na yɛbɛyɛ ɔmo adeɛ a ɛyɛ paa ɛne Nyankopɔn de bɛyɛ wɔ ɔmo ti ha na ahotefoɔ ɔsɛ mo nkama akoma mo ntomo yam mo nsa awadeɛ na mo mɔkoro no na mo suro Awurade na mo nante na kwan so no mo ntomo yam na saa na Awurade asɛm aka na afei woka Onyame asɛm no a wɔse Nyankopɔn gya no na ɛyɛ Sodomfoɔ gya no a ɛhyehyɛeɛ no na ɛyɛ gya ne sɔfe ɔmo deɛ no ne hwɛ so wɔ hɔ wɔn nyinaa yɛ hwɛ so ma yɛ ni o na mmɛsɛ mɛkɔ bebree paa amen woka Revelation 21:8 a ɔse na ahumfoɔ no wɔn a wɔnye nie ɛne akyiwadeɛfoɔ ne awudifoɔ ne nyaamafoɔ ɛne adetufoɔ ne abɔsɔnsomfoɔ ne atorofoɔ nyinaa bɛnyɛ wɔn kyɛfa wɔ ɔtade a ɛyɛ gya ne sɔfe ɛdere mu no ɛne ne ɔpire no ti hu sɛ ha se nso sodomfoɔ no ɛyɛ sɔfe ne gya bi na ɛfraeɛ na ɛda bi bɛma nso a wei no deɛ ɛyɛ lake of fire yɛde sɔfe no bi ɛne ɛgya no nso afra wɔn deɛ ɛda koro gya tifiri mu yɛntimfiri mu ne yɛhwɛ deɛ ɛɛba na ɛnyinasoɔ ɛwɔ hɔ ma yɛ amen
Revelation 20 verse 10. No obonsam odada wo no to ne twene ogya ne sofitade mu. Obonsam odada nipa wo wiase no ye betena twene ogya ne sofitade mu. Ba ko de na physical bibia be hie ne edumye. Ba na e ogya ne sofe. Ba de ogya ne sofitade nso wo ho. Ti Onyankopɔn se wo de wenyina to wo na wo de ayesenda ho amanipa. Anuanom awie na wi asem na wi nyina ne se mumye nso awurade. Na yenya wo nipa die na so ni gisem ma wo se wo nipa na wo be ko heaven. Amen. One person ko heaven. Asoro for mo person ko heaven ho. Ene enye enkoso enhwe yie. Enti ye be so le abom paye. Enye kwa ne Nyankopɔn se Sodom. Enye kwa ne Nyankopɔn de Lot. Ade ye chi ye no na oman nya oman biu. Ede beba ewiase ye hu ebeduru mebe no na enye wiase biu ni ehu biu. Awotefo na ebenya saase na die. Na omo suro awurade no omo ne awurade betena nti se ne nyamesuro wakwa mu aba ho ba ya wate. Summi nsuro awurade ne nso Nyankopɔn yie. Ye wadwuma suade ye bibia be se o ye bia monye ye nware enisi adantsemu ye moye bra balade ye bone de twemu firi ho. Eno ni asempa ye ka kire wo no se Onyankopɔn wa ehusoro mfuo mobɔ wan spare wo mokora odu ogya na hye wo mo se akiri wo mo be mu yode no o mo so enfa wo mu ne mo nyina ye nsore. Ensore fi awurade asama ba ye nkyɛn. Nsɛm bebere wo ma yɛnkan koraa ebi wo ho a yɛnkan. Na mem sɛ asɛm no ayasɛm pa ma mo nyinaa. Amen. Asɛm no awura mu anaasɛ nwura mu. Asɛm no yɛ mo de sɛ wo anaasɛ ayi mu hu. Ɛne awurade edi azaka sie ma wo. Ɛna wakasa. Wasam ye nokore. Yesuro wa yebenya nkwa. Ya nsuro wa yebesɛe. Ma yintinante wɔ ne mu yie. Yɛda wase. O Yesu din mu. Amen.